Enra me ka sɛ asante kasa no yɛnka ne pɛ wɔ baabiara no ebi mo gyina akyi nanso ɔde a ɛwɔ sɛ ohu ne sɛ menka nsɛm kwa yɛfrɛ bi dialect kasa bi a wɔ dialect ahodoɔ mehyɛ da sua linguistics ɛwɔ University of Ghana Legon nti kasa biara no nsosoyɛ kakra wɔ ntam ma me ma mfa to ho me nana bɛrima ne me nana ba a wɔwɔ me maame a wɔwɔ me no sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka sɛ I'll be right back na ɔka ne sɛ mɛkɔ maba mema brɛ so no mɛka mɛkɔ aba na me nana na ɔno ka mɛkɔ maba no metie nkran kasa ne ayi kasa na saa na ɔmo ka no nti mɛkɔ maba no yɛka no nkramu miya maba yɛka no ɛbɛ mayi maba miya maba mɛkɔ maba nanso yɛn mmerɛ so no yɛka no mɛkɔ aba mɛkɔ akɔdidi no na ɔbɛka no mɛkɔ makɔdidi sese mɛte sɛ obi ka saa kasa na ɔkan afiri Bible mu anaasɛ nwoma bi a yɛtwerɛ to hɔ dadaada ɛnɛ mmerɛ mu no ntipa nso obi na ɔka mɛkɔ maba mɛkɔduma didi mɛkɔ makɔsi dan mɛkɔ makɔyɛ sɛ obi na ɔka saa kasa no bio nti soso yɛ wɔ saa within this about 40 years ni no me nana kasa na ɔka ne deɛ mɛmɛka no soso yɛ kakra wɔ ntam megye di sɛ wɔn mu wɔ SSC a wɔn nso twi no bɛka no ɛne me deɛ a me nso mɛka no soso yɛ kakra bɛba ntam Kumasi kuro no kura atim no wɔn te asan twi wɔn ka no soso yɛ kakra bɛwɔ wɔn ɛne wɔn wɔ ebi a Bukrum Estate anaasɛ ebi a Soka anaa Ginya ase soso yɛ kakra bɛwɔ ntam because of saa geographical differences ɛne wɔn conditions wɔn face nanso yɛntumi nsua asante abɛkɔsɛm a yɛnka ayokofoɔ ho asɛm ebisɛ abusua edi asantema so no ɛyɛ ayokofoɔ no mfantefoɔ from Deshina na ɔmo nti paa no deɛ efiri ɛyɛ adanse ɛna ɔbaa a odi ɔmo anim ɛde ɔmo tu kwan no yɛfrɛ ɔmo no Nana Ekuru no nanka ɔne ne n'abusuafoɔ yɛ ɛkɔ n'afɔ nanso yɛsɛ ɔmo kɔwee ɛkɔ ɛna efiri hɔ yɛfrɛ ɔmo awekoɔ there's ɔmo akɔwee koɔ they have eaten the meat of buffalo and because of that yɛfrɛ ɔmo ɛkɔ friends awekofoɔ na Ekuru no ofiri adanse kɔtena asuom ɛna na ne mma ɛyɛ mmienu ɛyɛ Yita ɛne Ntwerɛ Nyame na Ntwerɛ Nyame no ɛne ɔmo so ne mma etu firi asuom kɔtena bɛtena sɛ ɛwɔ Atempatam hɔ na ɔmo firi hɔ no ɛna ɔmo kɔɔ baabi a ɔmo tu hɔ din Yesi Hakwa na abɛda na Esi Akwa ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo san toa so na ɔmo toa so ɔmo gya ɔmo abusuafoɔ bi wɔ hɔ tubehwɛ mu a kɔpem sɛ Britain governor making proclamation around 1930 wɔ baabi no nanka ɛyɛ abere biara no Esi Akwahene ɛsa bi so ayɛ wɔ asantema mu firi sɛ ɔno ɔmo nyinaa firi baako ɛna na ɛnam sɛ nti na asante ne atem nya ntɔkwa biara na Esi Akwahene ɛkɔko boa asantefoɔ rather than sɛ atemfoɔ no ɔmo te hɔ no nanso ne yam no kasa no Esi Akwahene na ɛyɛ atem boa kwa nifa hene ɛyɛ Ntwerɛ Nyame ne ne mma no tu firi hɔ no ɔmo bibi amena bi mu wɔ asantema so a ɛwɔ Asumnya ɔmo firi hɔ no so no ɛna afei ɔmo to aso kɔ ɛyɛ Kokofu nana ɛyɛ Ntwerɛ Nyame wɔ mma nan ɛyɛ Twum Entwi Kobia Memfi ɛna ɔbaa baako a ne yɛfrɛ no Pinama na Pinama panyin no ne nana paa ɛne osisi tɔ bɛdi santehene eti Twum ne Entwi ne di ɔmo anim ɛde ɔmo wɔ Kofu ɛne ɔmo kɔ Kokofu ɛtena Kokofu ɛna ɛno akyi no ɛyɛ Kobia Memfi ɛdi ɔmo anim ɛde ɔmo firi ɛyɛ Kokofu ɛkɔ Kwaman a sisi ɛbɛda ne Kumase no ɛka Kwaman na ɛyɛ Dumsoro hɔ nom no mɛdi kan ka sɛ Dumsoro baabi a post office wɔ no baabi a high court buildings wɔ no ɛhɔ na ne yɛfrɛ no Kwaman no nti na nkɔmɔ ahemfie no a na yɛfrɛ no Bosu ahemfie no ɛne deɛ sisi abɛda ne mu de tu museum na helicopter si nkyɛn no ɛhɔ na nanka ɛyɛ ɔmo ahemfie na Kobia Memfi ewu akyi no ɛna yɛnya Otia Kɛntɛn na Otia Kɛntɛn so kɔɔ yɛ no na Obiri Ebo abae Obiri Ebo a abrɛ so no ɛna ɔmo ne ɛyɛ ndɔmanfoɔ saa abrɛ no na ɔmo te so ntrɛ so ekonya ntɔkwa a etu kasa na ɛnam ho a ɔfa ho de wuiɛ no nti ne wu akyi no na ɛkɔfa a ɛyɛ ne wɔfa ase ositutu efiri ɛyɛ Akwamu baeɛ
ɔhene a ɛsoma no ma no kɔfrɛ ɔsi tufiri akwamu baeɛ no na ɛyɛ Antoa hene. Na next time ɛbɛhyia no ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɔsi tutu no nso so deɛ de no kɔpie Denkyira, deɛ nti odwane firi Denkyira ɛkɔ Akwamu, ɛne kwan a ɔfaa so hyia Kɔmfanɔkye, ɛne ɔne Kɔmfanɔkye ba a ɛyɛ Kwaman, ɛne kwan a ɔmofaa so a ɔmo ɛbobɔ afɔre bi ɛde kyekyere Asantema. Ebitumi asua sɛ deɛ nti na Anwea Nkwantafoɔ so ɛkɔ manhyia ɔmo de ɔmo yi ɔmo mpaboa, deɛ dwuma na ɔmo di ma Asantehene. Nti yɛbɛhwɛ ɛno so ne ahwɛ kwan a yɛfaa so nya Adɔntehene wɔ Asantema, deɛ nti na yɛfrɛ Asafohene Akwamuhene, Amankwa a ɔyɛ Tiatia, Amankwa Atiaba ansa na ɔbɛyɛ Kuntihene. Na ne nyinaa yɛsunsua deɛ nti na saa akonnwa no ɛno deɛ ɛyɛ mɛmɛdwa, na ɛno no yɛnka sɛ obi wu a na wɔfa asɛm bi di n'adeɛ. Yɛbɛhyia adwoada.